Mema wakwaba, eba time with Teacher Fosu so. Mema munyina kwaba o, emafra. Ya frame Teacher Fosu. Nene. Ye ba besia addition and subtraction. Ewe twi mu. Metre nkabom ene ntifrim. Momen shasie, emafra. Yay! Ye shasie no. Se ye wo anka baako na se ye de baako eka ho a ye benya anka mienu efri se sa hyensude ya wo hui eye nkabomu a ye frɛ no se plus ana se addition enu nti ye ka abom momie san so hwɛ wi se me wo baako na me sanso de baako eka ho a menya mienu mejidi sa mote de mitwe yase emofra anio Teacher Fosu jo enie ye toaso se ye wakwadu enum na se ye de baako eka ho a ye benya kwadu sen ye benya kwadu ensia momo nsema no na waya ade pa Akwasi samwa. Akwasi o. Ye benya kwadu ensia. Ye toaso emafra. Monhwai. Se ya wankramai miensa. Na se ye de baako sanso ka ho a ye benya nkramai nan. Mesi ye benya nkramai sen. Nine. Monka bio. Nine. Mummo. Moya de pa. Emofra. Afei. Mumma ye hwe ye ntifri mu no nso. Metre subtraction no. Ye hyase no. Da biara a wobehunu sa hyensude we bia no e kyerɛ sɛ wo ti bibia fri bibi mu. Mejidi sa mote de mitwe yase emofra anio Teacher Fosu jo eni amome ahwehwe so ye same wo apple miensa na meti mienu efri mu a ebeka apple yi baako efri se yate mienu ya wo huin efri miensa yi mu nti ebeka baako mohwe sa aka apple baako pe ye kyerɛ se wo ade miensa na ote mienu firi mu a eka baako sanso na se ye wonantwie nwɔtwe na ye mienu efiri mu a eka nsia sanso na se ye wonkokodu na ye nsia efiri mu a eka nan Mesra wofo se womwa womba na wanya nsohwe edidi suwe
Mesra wofo nyina se wonkɔso ma wo mma enhwɛ saa video yi ekosi se obeti ase yi pa. Aha, ɛna mede mo besie. Makramo.